Now we are about GC News, hot news all time, latest and hot news. Bremo Okudzeto Ablakwa MP for Northton and then Boateng then a year contempt case a year Reverend Kusi Boateng, also known as Kwabena Gyamfi at the Kobo now so I'm saying let's say so we are subscribe to the channel now. Let's just say over subscribe. What you are say over click the subscribe button now we barely notification. So after we are now like the video, give us a thumbs up. Now see share my offer so now when you now one way. I feel you go and see me. See what I suffer the community in Findo I simply ordered a semi echo dark court a year contempt case means a guy. Stress as in no na appeal court about and send that to the year story at the top. Also, appeal court throws out Reverend Gyamfi's contempt case appeal against Ablakwa, fines him 3K. They say about 72 years and a court as a fine on 3,000 Ghana cedi. Now, the story, I say the Court of Appeal in Accra has rejected an application filed by the Secretary to the Board of Trustees of the National Cathedral of Ghana, Reverend Kusi Boateng, seeking to overturn the decision of the High Court to dismiss a contempt suit the pastor filed against the Member of Parliament for Northton, Samuel Okudzeto Ablakwa. Reverend Gyamfi on a secretary to the Board of Trustees. I don't know they assembled that a High Court said a contempt case. We said no, the Kaiser Okudzeto Ablakwa can say a pain in court a bibia or pequendia of a first was said a UPG level. Now no appeal court case a year contempt case or side court appeal. Second yes, I'm assembly and I court assembly one about to. Now I say according to myjoyonline.com, the appeal court panel of judges presiding over the case ruled that the grounds of appeal did not comply with the court rules during the proceedings on Wednesday, 26, 2024. Not to say, and you know, so when the court sent a very assassin, I judges for the transfer and a court and manner and in Asia. Now, I'll say, this is the third time the contempt suit against Ablakwa by Reverend Kusi Boateng, also known as Kwabena Agyapong, has been dismissed by a court. That is a way to get to me, son. What this answer now quite it is a yabon seminar at to go. Now, I ain't a reporter far a year and summer about the two the sa report here far a year. Kwabena Agyapong, also known as Reverend Kusi Boateng, the Baba Ulini, it is a reporting. Indeed. Ababeto jase Kusi Buafo osofo ye ni din mienu a National Cathedral ni din ba mu a Okudzeto Ablakwa kobo ni din a wo se onti ase odi court no ye se court ahuri na to atwe ase aboneka yankwa ahoma so na ama e de betimi achirim amei wo ho ide court nsam yen haya humpo ensente so wo ho isanse ni nyina da wabam ama na ye Kusi Buafo na nanim tesen na asam no efri hen e na ne abedum pempenso yi Mahama medase na nejinu Victor, Reverend Victor Kusi Boateng enye boafo wadaroma na asem no efiase efi High Court na edi ruling ebaye eche se za contempt case na wode etiano no waboni nyina atwagu eno na Reverend Victor Kusi Boateng eche mte dey High Court nsema wode ko ya ene court ebotugu obekọ Court of Appeal Nene eno de ba court of appeal enra ene fi ase enra ebra ye fra asem ne pe eno lawyer ni a wo ginam e de ama eye Samuel Okudzeto Ablakwa eye Northton Rashid Bijeni e ka se de bi o panel na ya panel no owo anu ye kakra wo nsem kakra e wo hu nti cheche ni nsem wie ya na court so de monko nene nyame ya adoma mo ba ye betie panel no de ntia wo read the objection e wo ho no Nafi and a substantive case now. It's an paya and Onyanko, some more good to Ablakwa and I should begin with them and the show not so much begin a buyer. No, only Mammy Elizabeth, a jarry, and a big jam. Now, a bright frost, and at the one for Elisa and ran out can't now lawyer title sorry. I'll nudge them and Masamo Kujo to Ablakwa. And raises a preliminary objection, I said, Panel no. Wouldn't ye panel way about nothing.
ɛna panel ne di nkyirimu ɛbaa yɛ sɛ no Chief Justice ɛwɔ discretion a wɔn no a ɛna panel atemuafo ɔhaw bi ni yɛnyɛ panel deda a ɛbɛka sɛ panel ne di kaya tena ase ɛna yɛde panel foforɔ aba ɔsɛ wei yɛ panel a Chief Justice ahyɛ ɛsɛ ɔno tena asɛm so no ni nti ɔkyerɛ mu sɛ nokorɛ obiara mfom mmara na obiara nti ambrabea sɛdeɛ nnura ne nsɛmdwerɛfoɔ bi keka sɛ ɛna owura Kusi Boateng ne ɔyɛ Chief Justice spiritual father ne ade ɔkyerɛ sɛ nokorɛ bia ɛni saa nsɛm nti yɛmmɔ saa nsɛm no nyina ɛntum ɛno na yɛkɔ asɛm no ankasa so ɛno ɛna court ne bɛkyerɛ sɛ nokorɛ wohwɛ nsɛm a owura Kusi Boateng reverend ɛde abɛto court of appeal a nokorɛ ɛyɛ incompetent ɛna ɛyɛ court of appeal mmara nkasa yɛdidi adwuma wɔ hɔ koraa no wɔani so rules na ɔmo de yɛ adwuma wɔ hɔ no wɔani so ɛnti yɛabɔ ne ka ɛna yɛato ne nsɛm no nso ato ɛna court ne bɛkyerɛ sɛ nokorɛ papa no koraa asɛm na ɔde baa court no bɛtɔ ne sɛm wɔnsi court hɔ da nti court no abɔ ne ka 3,000 Ghana cedis obi bɛka sɛ 3K ɛsɛ wɔntua na ɛno na yɛpie a yɛne nsɛm Okudzeto Ablakwa di nkɔmmɔ ɛna ɔsɛ nokorɛ no nyame anim baabi a Ghana asɛ aba abɛduru a obi yɛ mmarahyɛbadwani a odi ne dwuma ɛsɛ ne fata na obi nso te nkyɛn na yɛbɛhu sɛ onipa baako a ɔyɛ ɔsɔfo yi okura din mmienu na yɛtua sika gu account baako mu na onipa korɔ naa nso sɛ ɛnyɛ mmea na ɔyɛ n'adwuma sɛ mmarahyɛbadwani bɔ saa asɛm yi akyi na ɛnɛ yɛde krataa wei na ɛbrɛ no ɔkyerɛ yɛde krataa wei brɛ na sɛ obiara sɛ wɔnkasa a ɔno deɛ ɔsɛ ɔni biribi aka wei kora na yɛawie no wasan si so dua sɛ case ne baako ɛwɔ human rights court a ɛno yɛ Reverend Kusi Boateng ya na asan atwe n'ase ɛde n'afa kɔdu hɔ ɔsɛ ɔde ɔni biribi ayɛ sɛ ɔyɛ mmarahyɛbadwani ɛsɛ ne fata ɔyɛ n'adwuma no ɔte saa pɛpɛpɛ no bɛn nti ɛnɛ wei ne nea ɛtɔ so mmiɛnsa Reverend Victor Kusi Boateng National Cathedral ho nsɛnsɛm yi a wasan ɛde owura Samuel Okudzeto Ablakwa akɔpie wɔ court ato ne nsɛm no atwe no wei yɛ court of appeal asan bɔ ne akyiri ka 3,000 Ghana cedis wɔmpie court nta ne nsɛm a ɔde aba court no nyinaa ebi yɛ ne hɔ ɔhema ɔno nkasa di akyire kora aba court ɛne adwuma ama brako ampɔfo ɛna de wei efiri court abrɛ yɛn na huhu a yɛte adanseɛ betumi awɔ mu ɛkyerɛ sɛ yɛkasa yɛyi yɛ mampani ɛbɛdo akyire Dr. Muhammadu Bawumia ɔne mampani edi nkɔmmɔ dendendendenden wakwaje ne nsam nhyira sɛ papa amanfo adan me akyɛ wɔn se me mfa nipa a ɔbɛbɔ me kyi dɔm mmra na mede mani kan mu no nipa a menya no nie na sɛbi wo na ade me wura amanyɔsɛm ma Ghanafoɔ hunu me misra agya nsam nhyira na mba wo hɔ ɛwɔ amanyɔsɛm mu enti wɔkɔ akɔgye nhyira edi efiri mampani na Adodankwa Akufo-Addo hɔ amampani nso ahu bi ɛsɛ nipa a Dr. Muhammadu Bawumia ayɛkɔ akɔbɔ ne din nie na sɛ mampani te a anya ne nwanwa ana sɛ mampani nsa awɔ mu bi ansa na odidi no aba abɔnten so enti wei ene enkra yɛn saka we waka se credible source baby efi de ɛkyea na kyerɛ sɛ atamuda na esie ɛhɔ de kwan bia so bonofo bɛka sɛ hwɛ ne gyin bɛnto bɛnfom yɛ nokre sɛ Dr. Muhammadu Bawumia ɛfɛ de watimi anya nipa ɔde ne bɛkɔ ya wɔkɔ akɔsra yɛ mampani na Adodankwa Akufo-Addo no akɔgye ne nsam ensra eti yɛnim sɛ mpempenso adro de enche bia bre wa beyi puma kwemu se bre ya wa brande tracks ni nam krom ye modi kwa branded tracks ni ade ye de Ghana deserve better ye mpa obi oba be didi atem abetwa nananom hemfo ne asofo nyina mpa wi akwa akokoto ache omo ye mpesa onye sa ye na ye ho ne enkomreses a no wo kwa wati wo wati bi o ense de omu kan de na chese na ponu a ose send omu hu a wo kan de send na chese na ponu na send JJ Rollins yi mampanyi bo ne vice asum no dati bia vice nso be president na asum se na ponya dati bia ebesi yo tipo we en sama betuga ye Okudzeto Ablakwa MP for North Don and the party then a contempt case aye Reverend Kusi Boateng and as a Kwabena Agyapong ko bo no about 7 na to amaya sa final a 3K because Jubilee so and na wo he no so we now subscribe ya let's say over subscribe no like it na we share video no ama ofofo so enya bi na wa also betimi akere waden fire and so we na ho e wo comment box ni in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment.
Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.